na pani pesika akora nso ye dai pesika na ho na benya bie aha na obi wonu mu a na hyase ode nsa so bibia mu a na ayeyie afei wa hu de ye bibi obesom bia na ayeka enti so obi oye adwuma enka ne okonya adwuma no na ne boss penasem wonne ne boss ti yie problem bi ye ni ho wa hu de ye fofi anto ata ne adware abamo afei boss mpene mo hwe adwuma nim obi akura mpene mo hwe ba bi obesi bia na ne ho aye nipa nyina anwuno wate ase obi a mpese onne ne kura eben so wonya hunu saa ne ma we se esi wabrabo mu a hunu se ebia na okrabrifo bi ayedai wakoro so wo kwan bi so aye baye haw ebi no ekwa wodi ni pafa so no lady I'm telling you ya na enipa mfa ne ma trasa so trasa na hu se ne ma bi nkoyi a ese wankasa woda na adwene empani se sumye ma adwene enti ne ma bi nkoyi hwe hyase sede na nka ne ma esi move fa na ese ne ma move sa biu entrance nkasa normal. There is nothing normal under the sun. Enti bibi ekoso bi yahunu say empanisi so otwe ahomafiri soro na se ma na bibi ye dai ekuremu ntra. Enti say woso bibi mu na enye yi a hunu say eye baye tormentation bi no no. Anasa witches harassment no ebi no no. Obi won mu a okohia bema. One bema na ware. Anasa one bema na twempra no. Na sidie ne anika ye dai ewom. Ha wa bema sigidi oba no so bosha bema ne hye chese wutu se bibia everything was on point. Omo de anigie ani akoma pa na kwa aware afei wo hu de ye aware no bema no krompo ani mahwe what you say eduru sa bre no a entrance nkasa ye normal. There is nothing normal under the sun. Hunu se okrabrifo bi awura enchen baabi oba bi won mo ne kunu nete bema no ye good bema no ka kansem bebre. At the end of the final day, one would you see ye? After Batman, what to mape? Or Banner Jim Hall on Tiasia. Tianio, a foot to obey. I hear fun out for Batman call, say, and can't you Batman trust in Tunafo? More now Tunafono, more none and no more. Who say, and your Batman epe. Yawa ma baby or lady. One in the Kuno, so say Batman is a sack of crabia. Jeros. Me patron di Jeros at Ubewu. Na Batman da so ye dai etiase ebi kura nipa bi he ya na Bible say do ofa namfo pii no wo de se wono ano ho na mu adamfo bi ho ye dai ofa mu nsennua what you say ebi ana woni obi ana wo ho ana say lady wo ye oba ma me nyusu as an example say ebi a waware na wo adamfo bi na no adamfo yi ana ekọ ena eye dai ekra na what you say enkoma ne wadamfo ne die bibia woni wadamfo ne die bibia no wadamfo ne die ebi kura no wadamfo wadwembo ne bi yedai etia wo wotimi do fa baabi anaso wotumi bia wotimi de crosso se anyu ono ebi ana ne fere se obetimi agi ukuna na obeje boy ene esa na tie dia ma me mo bibi mu ba ma na ne so na wonkope ma ebasa de a ahwereme ena o me so abome papa ebi wo krampa wadamfo na wo koka wabrabo mu asem a kire no no ebi anatumi bi kran so etiri mu eye ba ye hu mi aye kan e wo sa adamfo ni mu na wono wanya ne sa ena wo wanya ena wo be ka kire ne se na tie enti ebasa sa nipa no obetimi de ne ba ye no ana ne susu na timbe obetimi asa ware nsese ya anya wono no lady anu a me ba ka me de ba ye na radio station bi no mo ka asem bi oba bi a waware wone na danfo pa na bokosu ya tafre ane wo ka wone ne kunu ennem asem eche na danfo no sa na danfo no eye na kono oba ne koba de wu abema ne si hyeso ma ne ne ma no no obebo na danfo ya ma ne enna me no ka say na danfo no waje ne kunu dendende waje kunu na ma oba na dwere ma say yare abo oba no ya say bema no utu bema no fo ba bi a emfa na danfo na ji say twetwe afani ya aba radio so what you say and you maybe say na ya na nya normal lady you maybe say nya normal enti so obi wo kunu na se ni kunu asesa on tena se nka se e normal hwehwe akire ani na hwehwe akire dia odifo line no e na wo be hwehwe odifo sikadwa
ne line ne 0553011926 tumrikana bra ye wokumase sokwan ban petuda eho na odi 40 edi ne dwuma eho na sunsum na ba begina wieye bremu edi dwuma dika se wa ma bia wa ha ho enu ti na ya hyehyɛ dwuma die nwanwaso ebi ewo 24th November se nyame ma eyira nyame ma wo ho kyere wo nyame ma obonsam de wona gu impokyere mu no ye chen se wo ha bi da wo so a enye wo na wo besane wo ho se eso wo nsa wutimi de eso wo nan a wutimi de wo nsa esane na se eso wo nan na se eso wo nsa enye fa na abetimi de asane wunya baabi a edu sabre na wunya wogefo enye wogefo bi akwa enye onipa bi ahunu bi akwa na emom odifo sikadwa se wo fra na wutu America ba ne nkyan a eja bafa ne so esane wo amane bi ada wo so bi all problems biara yankasa problem we de odifo timi ya na we wontimi nye na nu masam kwa na nu masam asam no asam a obeka de ato so no oho bi ada wo so bia esane papa yenko yento adwuma die ni na de hwe o ebi wo ba bia na enipa nti asese ye ka bayi a bayi nya de kuma bi sa o yana enipa bebre ya say uko sunsum ni nyina bayi ni ade ketwa. I'm telling you say your bayi du ho a won nam wo hyeche bosom bayi na nam no kora kira wo. Wow lady enipa mfa bayi ni na papa se bayi ha obi a edian na nipa ne behu se we de ye bayi na ha me we de eye bayi pa na eye me ebesi de mehu na se bayi nso te obi so a ebesi de na sa nipa na hu se ade we ye ha me de eye bayi ade we ye ha me de me da na me didi wodayem eye bayi ana se tumi bi na menya odifo wakwadare wo sunsum se mu kire mu kakra me da se so obi esaki we obi won mo bayi ewo ne mu ba wono a wanya we ebi timi hintaw me ye bayifo ba minim woda eyo okra bayi ne to okra no wode wanim pie na wode akodi bone enti wuti won ne se obi ka che o se wa hwe yi amehaw me so da na opam me enye nipa ba akonya nipa mienu what you say we complain na we complain ne nyina is against you and transen ka say normal ya na sometimes yetimi transen say eyo obi na yi manim na wode di sa adwuma no na obi su betimi ayi wadi eh ano de odi agora edi ayew obi timi yi obi anim rede no ode kwakodi bone wo ba no ode anim rede na brew no ayo hinta du akire no apa ne ba bia pa atwere enti problem bia ba wo so na yedai eguo enti enipa bia mpa ba bi mfa ne tiri nyedai ense entrance nkasa bibia ye normal oh de ekoso de ye normal da bi ntisa lady ana make say woda anase obi be complain ni kire wo say obeda bia na opam na dayem obeda bia na wo ye ni say obeda bia na ye ni say wan so check ohu a uhu say hwe nyedai eni umu ayaba ye ne symptom no ebi ba kono no so one pe ba bia 43 anhye ni amra sa hu na se amaw I'm telling you so one hwe so wo ma kura betwe sika akun obi betimi abotu akun because her lady ewiase yawo some memeti ai na medabia no wo de sika pam me medabia na ye me say me fa say anu otwa me fa anu otwa me abufuo ni me ni wura one day ma hwe yi a me de abufuo betimi abas papa sami a wo kan ya mama kaya sembi na minua ba ma bi ana be kan wo se wotu kwan kwa abrochire na abrochire na wo no woda so da ye na chese wo so na we na da krokosi a susum nipa bi e wa abrochire o ena o ka che ne se abrante mehu se woda na dwo a se ni na eye wo na wo susu se ye o maame o se da bia wo frɛ ne maame a na yesu o frɛ ne maame o se se mbeto ga na me ye o se mbeto ga na me ye o se na sofo ne kan sam nyina kire na o kyense nye wo maame a na mom wo maame nua bi wo fie wonom a wo se wo akwantuo na watu no wono ne banko bi na wo wadi kan wo ho ne de ekwan bia so a obefa obema wo untimi mbewe wo maame bia no obeye saa de no enti etan kase beto wono ne maame no entem until se wo hia ni mita mani mita kire ne sese na ade ne te ema papa ne ya akwankire kakra bi ede ma na nsa na abrante ne bafie abepa wo maame chew se wo sere no de oye nu bia wonfa nchenti asemi a wo kan ena amama kai sa asem na menua be ma ne frɛ me a wo bo mama ne sa na wi asete wow hwɛ ewi aso ho
se wan hwe na mo anim ye hare a ye do anim be ye gateway na che se ehia se woni pa bia nya sunsuntane biara mpa ba bi mfa ne tiri nhye ompa ba bi mfa ne tiri na kwase bia mfa se ka anwa nanka wow I'm telling you na ho bambo ne kwan be so na ye be fa ye be boy ho ban ya ka se obi bo ne ho ban a ho bambo ene sen ho bambo ne se ubenya tumi bi du tira ye dai asase what you say petumi bi fa o tiri hyase na ja wo panyina metumi no what you say na se o krabrifo bi se wo den acha tumi no a no ye na adwe so wo ba ho a eye tumi ni tumi na ahia what you say ade bi ye sunsum de bi ade sunsum de na to ho entra se mfa ne ma trasa what you say enti pa ba bi for tiri hye sika dwanya me kase ne be na nya me kase tuwe me wo ye me church member be ye enti me hawo we are my church member nkwase awuo never we are my church member no obi si wo no bedi asie ade aye sa nipa no we are my church member my church members nyina everlasting power palace members nyina meti asore nya no pa church member bi anwu wo me nsam da me see my church member pa what you say me see my church member da ya nye my church member bi nkoto konfo no che anase ya je my church member ato hospital ni afra me papa ya say wo church member bi da never come more my church member da wow just be a one kasa say o bra na so me mabiewu eno de wo kwa e chiri ya sabe me kura chiri ya ena nsuo to na ya nyina agira chiri ya na se because of chiri ya nti se nsuo nka ho na mo so pre hu na free chiri ya na se dia nsuo ka wan pacho me photo there be ba me church member bi ene wo agya asore no a manya report bi se yeso akowu e bi si da me nti bi kura wo masom da wow when your friend asore asore bi wo no mo a every month bi esie asore mo nipa asore bi wo every month bia wo bete se yesika abo wei yesi agye aso wesi ato hospital mema sorry ebi ni ho because sunsum ni ye adwuma we church member sunsum no bo ho bai what you say enu nti se enu ana me ka asem bi se odoma nkuma na fashion se ni pa nyina edi etire akwasi de on se no amekan se akwasi de atwato 26 November that is 26 ni Sunday wow what you say 26 bi esi kwasi de bi esi Sunday esi kwasi ada enu ye odoma nkuma ne somo a ana se na fashion se ye dey ye di etire 2023 afashion etwato ye edimu oba ade enu na happen 26 November enti sai year wey 26 November no na sunsun wode na dwuma ye dey abawiye afenu o sa ba be hye the next year abrabo so wow wo ba be hye ase wow enti onipa biara wo te achichi ne benche meto me nsa friend say omra ne renew the covenant between enipa human beings and our creator what you say enti so onya ba asoda ne mu a wodu tiri ba be hye sunsun na se wo ka chen say afie ba besim 2024 no skadwa nyamekase ene be na nyamekase mesrama ho bambo se de amudi mitwa 23rd 2023 no mo san fa mitwa 2024 what you say eya asumdue aforebo ene yanamu enti onipa bi e wo pe bambo ontumrika no omra papa enti program na ye be ye no 24th no ede na se onipa bi wo haw wo sombre na abayifo opam no a ade na oba agya befa wonsa so ama na asi wo ama se let me pacho enipa ntia ase se da bia mekasa mensom bosom what you say mesom odoma nkoma do oba so ni asase no na mesom no ne mu na honhom nyina ye dai efri baaye what you say enti so obi so ye bayifo no hawa do not complain fa ne braba sama ne meska dwanya mekasa se menya asoma se hwe sabi obone nti na police station ye dai ewo ho enti so obi ye obone na office so wuntimi ntwe sika ya me pa cho nya police station e so odine paneko wodine ko na se beche no ne akodi na asem na so odi fo a enya namu na so okoda enti se obi torment wa fa ne bra be hye sunsum kase na se ana se fa ne be hye sunsum ne nsa se sunsum no bono na se odizavu so okunu no okunu a me pa cho sunsum anya bone papa nti se obi ye bayifo na ompa wo ba eja be fa nsa so atubaye na firi ne so ana lady enipa nti ase obi ye no ye bayifo a okase wo mpeda aya na ada me ka no kura kire wo no kura na wo kan so obi ti ba bi o say me ye bayifo me pese firi me so omo boa anya no kura hwe woni ba ye de woni mu de hey lady jai me say wo bi de ba ye ato yare ama ne ho
no nam wo pensa mo ne ade nti wa hye da yare saba ya wo du ano beka asoma se de yare we de ade ani wo kɔ kan ya wo se wato mra anadwo no de ama anadwo no yere wo no de ama obi timi hye da de bɛyɛ ne ho mɔbɔ no obɛtena nkwanche wo sra de wo de ade ama ne se twitwe ebi ya meka se wo kura ye pɛ wo fie ye nyawo enti ade che wo ehu pa wo che na de ya se kim edu anadwo a wade che no won se no wade kɔ sunsumu wade kɔ sa akwa ne manya no ehɔ na na afɛ ye kɔ fa ho adwene na sɔfo obi wɔ no ma wɔse me yɛ baifo kɔ sɔfo bi na ase a wɔse me hu sɛ wo yɛ baifo hye matwam papa timi yɛ adwuma sa ɛno de agudie bi na omudie wɔn mo yɛ hye matwam na hwɛ lady ɛma me nka nsɛm ayɛ kɔ aho obi no anwu wɔ sɛ ayɛ kɔ aho tumi wo bɛtena se sɛ hwe matwa tumi ei who born dog bayi wo de hwe atwa bayi akwankyɛ da na ayɛ ade na ayɛ hwɛ me ka kyerɛ sɛ bayi ɛte sɛ aware ɛyɛ covenant what you say ɛyɛ covenant bayi ɛte sɛ aware sabe lady so ware ukunu na ukunu sɔre ya one day was me jaw me ba so obetime jaw sa ba abra wansum wo da bi nye easy enti nipa ne nya bayi na ɔkɔ sɔfo no se hwem matwam ma gene free bayi ade ba ade na ade ma bayi tumi no akade ba na ade kan no enti wo gya nipa na ma wo enti se obi ya bayifo a ye wa akade a se ye wa akade ade kan no honam mu fam ana honam fam ye wa akade ade kan tumi no ema no twe no na honhom fam nso ye wa akade ade kan aye sunsum no na wo de asem no ye dai eda no wow what you say enti na ye ho ye ba afode what you say bible so obi mfa nsapan mepie nyame anim wo se momu obu ahotefo no nyina no mame wo mu na nam afode bo so no me nyankopon ye dai e wa pam papa na wunyi ni se obi wa bayifo a obetimi aba bebo afore abi na enso na ne baye no ada so kura no me pa cho me ho de me say I respect every gift be I respect it because to me be wo wi ase be ya e odoma nkoma odi for line ne 0553 011926 odi for schedule line no 0553 011926 papa yenko lady makase me respect every gift okay to me be wo wi ase be ya me nkasa ntia to me okay me do bia provide the someone for to me ni bone onfa ni bone you are welcome papa na baye ni obi wo ho no ma etimi di bone ni e wo bi wo nso so a eni bone lady ebi danya tie to me be wo wi ase be ya a positive and negative wow that be me tell you so electric wires me pato electric wire say anya kania say nka mekum nipa dabi but so mistake kania ya we enjoy anu abetimi asa akum anamboa enti to me be a positive and negative eye wo nipa na abenya to me no wo na abekire de odi to me ne be dai ebeye what you say eti samete yi na wo ha me empani bu bese aboa no sa aboa no ha wo a wo nsa ne bon enti mete ye wo nka me wo ni matam me no ni asem na me do akọ me wota so akọba odi a cheska dwa nyam kase ne be na nyam kase se onku ebone be no aye papa enti se obi awo na nipa ne ye bayifo a obetimi de ne baye ni bi e de amane ba no ana obetimi de ne baye na asa sei ne ba na lady me pacho me nya atumi me pacho me manyina sa me manyina ya difo okay me nya atumi me de me mane nyina wura atumi no enti de atumi ne de me ya no me mane nyina so de o nyina ya dai eh what you say usia me ba na akasa tia no akasa ntia no kwampa so wanye obone ne so be ha no a enye akwa na ha no tumi na apeso ha no enti aboa no ha wo a wonya dai unse ne bon enti ahobambo na wo me ho no the same ahobambo na wo me manyina ho enti na wo pa kire se obi ye bayifo a otimi de ma ne ma aya hini o baye ya hini na nko obi benya baye yesi ye bona tenase je so okumu maame ansa na wanya atenase etimi ye possible sir lady I'm telling you nipa bi amfa ne ma ni agro hey hwe ye wo baye bi wo ho maame bi ni papa bi ate ho omunya bone bi omuni baye omutimi ko wo eba akora na ya wo no nipa na wo dware akora ntimi de baye ema akora nso onfa me ha na wo fo hey I'm telling you ebi anu ama bayi a wode bekum ade wode bekum nipa na mo otimi ma ba ne oba no kro no bayi hwe obi won mo siw da mu oho wode opa fa bibi pa sie very critical opa tutu fom e wo dem na fa show obi nya gura da mu o se kim
Osi wa na ni na bie. Ba bie wa japade wo no. E ho na obekọ straight. E sha wo yam kura obetimi ayi. Ka to se to ode nsa be wura ma yi. He. Eso hunu da. He. Eye ba ye. He. Nipa ni wa ni. Wo hunu ade. Enti osi da mu ono ma menyi wa dwen se wadi wasi wo wani mu hwe oda. Oda kura. Osi obefa akoyesi a. Obefa nso hunu. Enti so obi wo ono mo se America say wobi si yie ne mebai. Meka to se sa ne ma no akora bi wo no mo ha. Chese bibie ni wa obaye no abayi. Ena no akofa wei, echa no ode aba, echa no ode aba. Enti se nipa na ete wo nkasa wo kasa yi na wote wo nkasa ne ba suban sei ena wo mu a ede ade na wo ba. Ode akora ne ba, ye bedwo ba yie na ma no. Ye be bre na se. Tie ne ye. Ontum firi ho. Meka to se ba yie eya ahenie. What you say? Onya bedroom animu a. Mekuta tumi a odasani ni bie. Tie ne ye. Enti ebia no ode be ya de bone. Ode be bone di a ye be bre na se. Ni aye free no so. No aye free. What you say? Na magdika ka say ye were positive and negative. Hwa do aye elupre no, aye be ye na ye de elupre. Do aye shape aye be ye. What you say? Do aye mobile phone aye be ye. Wo mu de be ye na ye ade pa. Emma ni pa timi ya dai. Enjoy aye be ye ho mu ni bia. What you say? Enti ye hwe akora ne star no ode ba wiase. Obi wonu ma ne be ye ode ba ye no. Enka be yi pa. Na nso fie obepie mu no. Efie na ani amoa. Efie ni ahye se eye dai. Ta akora na ni. Enti nse so ode ade ne be papa no. No atan no ode aye bone. Ebi na nka nya akora ne fault. By the way I see akora no so no. E na ama ade na aye dai. Atan na edi bone. Na sa wo hwe mu mpo a amanfo bebregu fiase a ye se kro no bo me kai papa asem ya bie ma asem bia no me nua ba ma bi me ma me nua bia ne ye ne ne te me bra no oye ni monyamfo pa na me bra ne ye kronfo ma ye hu bi da ene waye abusua pani your friend Tete Timpon ai no waye kronfo ankasa me ba papa ya samka no nene ejanam na dom so ama saade ni nyina afiri ne so me ka ne yie mu okay chese otimi kokofa ade no kofa ade ne ye che ne tuma no wakoda sas wa no osumfra me maame sa me maame mra me maame ba ya wasenya me po na ye se ene eja dawroma saade ni nyina afiri ne so ye de ne fa baabi ma saade ni nyina afiri so tidia wo kan na mama hu se sa ba yie ni etimi de ya wo ma utimi de ye kromfo ankasa e ma ne ye yie lady anu odin meka se du nkodi aso se ona na me prayer camp kese ne wo okay oba bi me money din ebi anu ohwe me tie ne yo na ne bad boy akwa no nsa me hu se ya to kro no homa ye dan e de ama akwa no meka kire sesa ne se wo ba we so anyere wo ho no wa me anya ho ade ama akwa yi akwa we I'm telling you so obetimi akowura na na akufo do ne bedroom akwa akowia no so ye nche no na wodi animguasie mu animguasie ne be dai ebebre me kai pa sesa nim se bia me di agro sa bre no bible se mamo ntia di se matua wo me ka sa asem ne kire sesa wan pa muwa enai na no me baba akobe ka kire me ya se boy no wo mu di free prison ba ye enche kora se boy ne ko prison ana ne maame asom adwo no wonya ye yi ni ba fie se kim na ne maame jagu ne chem akwa ne ye kromfo a ma se wo ye ne hwe anya dai o wodi kodi aso ho du kodi aso asem na me kai wow what you say akwa ne ye kromfo ma ye ne hwe anya yi sanke ye kan na hyase na ne maame pa ho asem di ya enkankunu dia ye dai e ba dia let the maame ntu ni pa bifo ya na obi wo no mo a wo ko nyame anim ana oba nyame anu na ka che ne se wade wei ho adwuma se ne ye be ya no a nyankopon wo de ma akwa enti wo se ye mfa makwa me pa to sai ni pa kari sika kokofa ne ma no betra so obeton a obi ba ho a obobo no agye mfa so so ye dan aguni boto ato so wo ko ka se eya adwuma na meye me pa to bible se do yeso ho adwuma no anya no na odidi enti me so tie enipa ntiase me bie wadwenem sister wo tie me bra wo tie me do not be offended adwuma na meye anade meye adwuma wo meye adwuma enti bra wo ba wo problem na wo de ba no me ba be solve problem na yedai ama wo na ma wo so atimi solve me so me problem yedai ama me yare e na so yare enti sam yare na me so me sa yare e give and take e wiase benkum dua ni fa na ni fa so yedai enti bo afode e masunsun no na sunsun ne muaw na aka chem say wontimi ntua because bible say what dem akwa e de na akwa so dem ko to Croatia wo to ma hwan Croatia ye to ma hwan enti me nua mesrawo sani ama bi nko yi a
tutumrika na bra na jamfa me so muaw 24th to 30th November ya ene ye program chenchenche menua se bibi hawa baye betimi ato ensanom ade amaw obi on mo wonum nsasa wonte ase obi san se adenti na anum nsa waseme kura menimo wato onum ana ne call nsa enso onum nsa wonum nsa nso a ene mo ba bi abasa ete na ni so a na afa wa fere obi won mo ya to adwaman na ama no so ye oba so ye bema e ya adwaman obi won mo ya to hia honhom ena de ama wo I'm telling you sadia na ehu lady wonim se baye ha obi a se baye ha wa yare aka wa lady ya sa yare enye yi se baye ha wa obi mponche wade se baye ha wa enipa ntimi ba bia nipa te wo ba ho a no wo bo nipa entimi no ya mesrawo ebia na nka ne niam bi koyie se niam nyina jensamo entimi srawo entrance nka say normal medical kabrofo ya chofatu trim there is nothing normal under the sun asaso eso de bia ne wonu eyekwa entutumrika ne bra program a wo hwe yi eya Tete Timpon tumrika ne bra na jamfa me so mo wache eno eye program bi meka sa na meto so ya nto so stay grilled ya de partu ne be dai ebeba na bete ne amase eja nshraw eja nyo kese meto me nsafro ni pa bi a wonya bre no hwe yen o pese o follow ya e bia na message ne yode o pese o sa akọhwe enti me pa cho o be hwe ewo YouTube so sikadwa nyamekase TV ewo YouTube o ko on ma ya abomade subscribe ma ye na share program na like na me notification bell no so said e be ya the video to ma won sabeka bi bomade na su ya na follow ye me number ena da so yi 0453 011 926 number ne say momo what you say e bia na wo akiri adwuma bi asu kwa wontime mma wo beti ya send 5 million e ho ya ba for there enka niska 5 million ana say na sika ya kan na eketo bi 500 cedis wo beti ya send the aba na fa wa audio e de ama WhatsApp wo problem no ne de akoto ajanim ne ya solve the amount eye yi ana de dance aba masam ani me dia no odi force kadwa ajanya okese ajami eku amawo me che otum force suma nkwa ayene ba akopɛ na ma che me ba na akwasi ma che me manyina me ba na na akuyeska agudie ajan shraw ma che me ba Abigail so ene me church members nyina ya salina me mfraw ajan moaw no hwe ono ba suma me ko so be ba sori ajanya okese amen. Tete Timpon dwumadie de titi wobi ka na titi wobi kire eye no kwasam se ba ye haw amane bi da wo so osun bi da wo so koda na bi da wo so a odifo sikadwa wato ne nsa efre wonipa bia a wo ohaw bia se omra na eja befa ne nsa so age no meda wase abisi waje bra na wo hweme media ne sikadwa nyamekese oduma nkoma bo so ne asase a ya fre na oba ade no ne de hye konkron eneme ana oduma nkoma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emraw asomdwe nsɛm a me de nam ene sɛn odofo me ka bibia kyɛw sɛ abrabɔ a yɛbɔ yɛ mana kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bɛbɔ bra na obetimi ade yie ne dise bibi ta akyire ema obi ntena se na adaw mo obi nkasa nwa adwenem abrabɔ na yɛbɔ no tie ne yie eya me na me bɔ bra nya yɛn ne yɛbɔ bra ade ba ko na ma study wo wiase ne sɛ hia wa enkasa hia yɛn yanse sɛ sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokyera kwa akɔwu enu nti na ma